The frame Bafo Ban, we see a quiet or Tosumi. Ya pa Hene. Your friend Berrima or Osei, I'm Tosumino. A Jurahene. Messiah, I don't take Hene, ever Mampo, silver stone or so. Namsaya Mampo, Hene bow, Medikai. Your friend Nana Dr. Kofi Yanta Chikudi or Tosumino. 11MAMPONG, could to Hene. Frame Nana Boachi Adam Atonsa, Jasine Mampong. But the Nana Amwakohine or Jumper. Daasebre was say Bonsu, our tosso emu mampon Hene. Asante mai nifa Hene. Asante mai erisia Hene. Bretu PC. Bretu disho kron. Daasebre Osei Bonsu, our tosso mienu, mampon Hene. Na Daasebre no nembrane. Na hindi na nkasa ne Osei Bonsu Tosumien. Idin ana obi anim na nsa na obey Hene no Saint Oswald Jimakes brofudin akase mienu na sante din so mienu. Na ne maame teacher ni friend no Amasewa. Ono nso ni brofudin ene Mary Headman Jimakes. Ye won wafi apem ahankono aduasa enkunemu 31st December 1939. Oko school Kumasi. Na school okoye no a friend of government boys school Wasem. Sa school ya na omampene kufu okoye one ninua adokufo. Sa school ya na Kufianai ekoye mpenimfo titru bi ko sa school no bi. I think what Abraham de ono ne mame man brofudin kakraka bi. Saint Oswald. And Oswald na also from Diewu. Yan kwada Abraham nu nyina ya. Yenyini bomu 1945 and I started school or Kumasi Government Boys School 45 now classmates are from 45 by 51 and I made me government school I me call Osei Tutu Boys Boarding School just outside Kumasi. Na Nana de or government school hall to us so at the corner copy my bra 54 assign me no assign ko share Prempeh College. Daasebre to an suku so ewo Prempeh College. Wa afi apem ahankono aduonu enaimu. Ehon so wone omampanyine kufuo ena ekohia ye. Na wonyina ewo Butler House. A Prempeh College is what the same house in the dear choir, Butler House. Na kasa nyemu Jesus ano primary school infant school mpono. Nana school na one friend Osei over friend of Saint Oswald. Can you imagine Ashtown near Santini Akwada? Na brofudin kakraka ediato nanaso Saint Oswald Kese Ojima Kese ne mame Miss Jima or teacher Mary Jima Mampong sabi this year. Only the first assigned woman colonial times because the 30s 40s no no education officer. So that time they didn't mammy crack or broochery. Could train into a buy no. Na sabi ne bakra so ne saints. The 30s, 40s, move back 50s in Winano. So that time schoolboy Bia o Kumasi na government school no krano.
yɛkɔ school obiara na agu fam. But Nana deɛ ne maame education officer ne ade. Or making sure sɛ Nana wahyɛ ne sandals na ɔde ba school. Na nyɛ no nko. Ɔba school susu a sachel ɛnɛ nkɔdaa kɔ school a bag de di akyire. Saa time ne bi ni baabi koraa Kumasi. But Nana deɛ na ɛda n'akyi. Leather sachel. My school in that time government school from class 1 to best and at 7. Na Nana odemu befia. Obaba ne sandals ne sachel akoda bia ne bi. Na ne odi queen nkura ne say. Oba school aba na apple share ne sachel mu. Miss Jima make sure say ne ba no otete ne say ne otete broni. Na say do say anya break. Na akɔwe na apple na ne me fi ashta ba ne ade. E di murika de nachi. Ya fra either say na Oswald akami o mami bi. Enyina bi de nachi na apple na che ne awe. Say ya pong ankanka trenu na sabe ko nim ne onu fi a ofi manhia ukomanhia palace. Crossroads na free wa na ura palace kwan mo. Na mufie the second house from the corner with the Ramansham. I want Nana on ne mammy no mute. Inti a honman yani agro. Na adia back so I different and quite a brim granny table tennis. Na was such an athlete on table tennis. I tried the batwa tennis, or Bokra man, and I did core school, I did secondary school. And a house, secondary school, meaning now, same dormitory, Butler House. Athletics at Yabako. Nana was sense of humor, yet Miss Ray, I won't say, Obi Mwakana. But say, Obi couldn't someone in an account yet. Nana just had any that. Within Huni, clean, mammy, titi or the man. Nana. The dressing or per dressing, I feel no passasso. Name said, Nquada bonny some dear. One you be that, in kindness. Me be told Daasebre our Prempeh College. Emra me buy, no, our Form 4. Adam 4 dear, nay, and nam 4. If it's a far corner, now what Tiano, and then I may meet Tiano, near Mucha. And I feel so. Prempeh College dear, you boom penny for. Into Akoda walk from 1. Won't to mean Kofa, the penny now walk from 4 down 4, and man in ye. Who cry na wujane. Nana adie ba ko a me hu ne ho a manigi ho ne se ko obo modern yie enti Prempeh College de emre bia no a ye mre so na ye be makwa no na ensohwe a ye ye no na enipa idi kan a wo mu di enum wo mu ye nipa enum ye di kan no ene sabe wo ma nipa numa wo mu twato no na headmaster obebo wo mu nyina adin wa assembly hall wo closing assembly eno ntino samre no esanse ne nana the class wo no di kan nti tem bia ye boni dina na ma meti ne dini eno na eye ade a ma meti ne dini kan ne Local university no so wo enkran Legon, University of Ghana, I was Legon in crime. And then so now occurred in 1966, I got him 1970. A honor, or your economics, history, and or the political science. War Jen Tatier, our University of Ghana, Legon Mono, and Oshia ne Debichi, in Hokeni Precopa. Wano atena emfie eduonum wo Hene yere nana ejakuma a edin ane maame ede eto no ene Janet Authority Owusu Secretary Frame Mrs. Janet Dorothy
Jima kese. Oba mampɔn ha de me ɔhene yere na eja kuma. Mishia Daasebre wɔ University of Ghana 1971. Na yeye namfo. Kakra na DVA 1972. No so oye ne masters oye law. Nti 72 na mimi wie. Nti 73 na obeye me ho de. Na 74 ye ware asori kwan so. 75 na me beka no wo Kumasi na waba obeye adwuma se wo University of Science and Technology. Me so meje transfer free baby am ye adwuma. Bank of Ghana na mbeka no wo Kumasi. Ti 76 na ye wo ye ba ko pa nyame de no ehiraye. Ye wo university no na okasa obewara me se me nware no. Ose me yi obekọ akudi hene no wawara me nam se ohene kura na me mpe no. Enti eba se okudi hene no. Oyi hye me. Ka kire mpanifo se me mpene so. Ma ye ba me so be mprensan prenan. Mpanifo ahora. Nam se o de bi na me po mi wura fi sa asem na me kan ye no. Ase ono na ni wura mfi. Nti me ko fie na mka kire se papa. Ade no eye wodia na wani je ho a. Kona koye mi nsi ukwan. Me kan sa ape na ofre ni wofa. No bo na mane se efe de obi de akunya no. De titiri ba kwa me kai wona kunya di no. Na me so nyame adom kwan bia metimi afa so de ata na chi no. De ta na chi akopim se ewrade frɛ no. Daasebre ewie University of Ghana Legon Mono. Okoye adwuma e wo Ghana Commercial Bank a Legon branch. The sum pentino wonya kwanya ekoye adwuma e wo Ghana's Parliament. 1970 hormone no a clerk e parliament. Osabe ye adwuma wo Kwame Nkrumah University of Science and Technology 1970. Emuana odibeye registrar. Fibe 1975 kopem 1979 de no a registrar. I start official registrar no na fi obeye senior registrar 1991 no a senior registrar. Na juma no ye wo tech say registrar no e kamia say nipa kasia ye wo mamu ya ministers ni o mekeka ho a o mo ye nyina o mo bebre ne mra na o ye registrar no o mo betro no asetra o no om to ye ni etra ye ni ti se biribi no hia no soma me ko Osei apa meka obi ko Osei apa se na mampɔn hene ho se mamne nkasa o so ya minister no asɔre nana I salute you nana I salute you no say ani dia o mo ma no ko no so ko pe bibia enye din nti na ema eniema ekoso pa ma ye ase na ye ka se osua emranim no law no na osan ede law no a osua ye no so ye adwuma nti chamber na oye adwuma fie se lawyer no JJ Pele and company na oye ni nyina no na osan sua de omu ana waje de friend no study leave we anase okogina home nso no osua de na no de oye no abrochire nti esanse na o administration ti no na engoma na osua echire nyina na enam administration and the osua ade wo University of Manchester wo UK and Warwick another another university back and also UK sa and Oxford University also osua ade Obedi ade se mampɔn hene wo afiapem ahankono eduokono ensiemu 1996 Ebra na otumfo poko waroto so emienu edi ade se wo santehene na abreso ena mampɔn hene Daasebre Osei Bonsu to so emienu esai ede echire no ndi
Mampong Hene nso de adwuma kɛseɛ paa wontimi mfa university adwuma a woyɛ no nsa nkɔ bata Mampong deɛ Mampong Hene ho tina yɛ sɛ ogyae na afei odi Mampong Hene no nko a Daasebre yɛ obi a ɔyɛ plemple ɔno ɔbɛka nti no ɛma obi nyinaa hu sɛ sɛ yɛwɔ problem koraa ne yɛkɔka kyerɛ no a ɔno deɛ ɔbɛpa kwan bi so afa aka ɔme mfie du a mebɛto no yi deɛ menim sɛ wadi anim na ɔno ɔdi anim nti deɛ ɔbɛyɛ a na wayɛ no wasom asanteman papapapapa Daasebre adwuma a ɔbɛyɛ ma asanteman titrum ɛyɛ house no statutory functions a ɔbɛyɛ ahenie customer aspect no wɔ hɔ ana statutory ɛyɛ house no dwumadie no Daasebre yɛ obi a sɛ ɔmmerɛ a ɔte aseɛ nyinaa na mehyia na meka kyerɛ no sɛ Daasebre ɛyɛ na meyɛ ma hyɛ wo sɛ wonni hɔ a ɛdeɛ ɛna bɛsie na metaa ka saa nsa no kyerɛ no wɔ sɛ makramo nti na mo nyinaa matete mo no sɛ daakye menni hɔ a mayɛ adwuma mene Daasebre no hɔ standing committee of the regional house of chiefs standing committee obroni bɛka sɛ is the eye of the house yɛno ne kuta biribiara yɛnhyehyɛe adwumadi a yɛbɛdie mmerɛ mu ne nyinaa ɛgyina Daasebre so firi sɛ ɔne chairman of the committee mebaeɛ mpa a na meni ahe biara Daasebre ne medi nkɔmmɔ na ɔsɛ daabi ɛwɔ sɛ wɔba standing committee no so na ɔsɛ wɔbɛboa na adeɛ ma no gye yie firi sɛ nyɛ nipa nyinaa ne kɔduru baabi a wɔba a wɔtumi hwɛ ka sɛ wɔso bra na bɛsom bi Daasebre wei nyinaa no ɔma me kwan ɔma makwanya ma me bɛtena standing committee no so ama yɛwura ɛte aseɛ na woba yɛ asanteman mu ha sɛdeɛ constitution na si ahyehyɛ no Santehene ɛna yɛ president of the regional house of chiefs wɔni hɔ a ɛyɛ Nana Mampong Hene nkyerɛ sɛ Daasebre ni hɔ a obi biara bɛtumi aba bɛfa saa dibrɛ no constitution no akyerɛ sɛ ɛyɛ Mampong Hene ɛne mmerɛ bi ɔsɛ ɔyɛ vice president na onim yɛwura dwuma ekuta no nti saa nneɛma nyinaa deɛ Daasebre na ɛyɛ na ɔyɛ obi a n'adwene mu ɔdu yie sɛ mehwɛ ne age ɛwɔ mu a obroni sɛ wontumi nka sɛ wanyini nti wo atoete no Daasebre yɛ nnwuma bebree ɛhwɛ nhyehyɛeɛ sɛdeɛ ɛkɔ na sɛ document bi ba na yɛ review a papa yɛ ho keka a wɔde bɛyɛ no ɛda a metee sɛ asɛm si yɛse no mede metiri to so nwɛ so ɛnyɛ sɛ biribiara na ayɛ ma adwendwen sɛ ɛdeɛ sɛe na ɛbɛkɔ ɛnso Daasebre deɛ da bi ɔhyia me wɔ sɛ makra mo nti na mede mo ba no because two lands committee so because yɛ chairman of the two lands committee Daasebre recommendation ama nananom nyinaa gye tom yɛwura santemawura prince ma me cause two lands committee meyɛ biribi na mede kɔkyerɛ Daasebre a anigye a wobɛnya ɛtɔ bi otima house no nyinaa ka sɛ nana deɛ wayɛ deɛ nananom nyinaa yɛmmɔ yɛn nsɛm mu papa no ho keka wontumi nka sɛ ne mfie no wɔ soro nti wobɛtumi ato ɛte no daabi Mampong Hene ma asomdwe aba Mampong mu paa ɛno nti na watumi atena akonnwa so mfie aduasa no yɛabakɔsɔm kyerɛ yɛ sɛ ɛyɛ akɔ mfie aduɔkron nie na obiara sɛbe mu ɛnwu akonnwa yi so da wei nyinaa kyerɛ ne mmɔdenbɔ a wabɔ ama Mampong wɔtoto ɛnoma yie nti ɛna watumi atena akonnwa yi so almost ɛkɔ mfie aduasa ama Mampong sisi a yɛse yɛka yakɔ yɛ nimpa ama anuonyam aba ama Mampongfoɔ Daasebre mebɛfo akonnwa mfie du mu ani na wɔhyira me mede me tra akonnwa kɛseɛ yi so hyira me ɛfiri hɔ no me papa wɔ mfa me nni agorɔ Mehunu sɛ ne Nana Daasebre ne nimdeɛ ne ne nyansa titiro ne nimdeɛ ne ne nyansa fa ahenni ho asɛm ɛfa asante amammerɛ ne asante amanneɛ yɛ Daasebre sompa a wabɛsom Mampong dwetɛ akonnwa ɛne Asantehene yɛwura bɔne din a ɛsɔreɛ
ade baako soso a mehu fa Daasebre ho ne sɛ efiri mmerɛ a ohyia me no ebu a wɔde maa me no na yɛ soronko kuro yi nkɔso ho adwuma wɔdi ho adwuma papa na ahemfie ha soso wapagya mpanimfo yi ama yɛdibere no akɔsoro nti animonyam no aba nyɛ sɛ kuroma nko a yɛnkuro no nyinaa wapagya nananom no ama obiara ɛkɔso kama ɛsan sɛ Daasebre anasɛ mampɔn hene silver stew ɛyɛ ewisia ehene ntino ebra otumfo poku warioto so emienu ekra koye no ɛwɔ afia pema hankono aduakununu mu no Daasebre wo se Bonsu ɛna ehwe akyire sɛ asanteman ewisia hene ehwe toto niema ɛma yɛkra otumfo poku warioto so mienu ɛwɔ obenimbosom ne deto so aduonu enum wa afia pem ahankono aduakununu enkunumu nti na wɛ sɛ abosome bɛ sɛ mienu deɛ every March ekopem April no 1999 no de na je se o hwekire se santene na o santene ni ho a ye frɛ mampɔhene enwisia hene nti eka sebe ni dibre e o santeman mo odi asanteman yanimu ehwe ma asanteman enya o santehene fofra eyo opem so Osei to so emienu asanteman enyina ewura ebra nyisia hene na mampɔn hene ya wɔn ko akire edema santehene no ɔte saase mu wɔn ne di frɛ na nanom aman hene na ɛda kumase ahemfie na hɔ no na ɔde bɛma kokobia ɔtwida sɛ wɔn na sese nyina pɛma sɛ wɔn di santehene na wɔn hwɛ asanteman so nana no mama hene de boa mo nana ne ye gina ho pintin asanteman ho koa na hia asanteman koa sen koso na de yakokoso na de yakomamu yetie enti me nana no kumase man mamu nsuro hwe aman hene tai mu nyina moji di asanteman de ebekoso na bekoso ebra Euro santehene eba ye no amane kwanso no Osei de kyerɛ asanteman na nana mampɔn hene amane kwanso no ewisia hene ahwe atoto ne hema ame yakora otumfo pokoro to so mienu ahwe ama yanya na namusini ye opem so Osei to so mienu amane kwanso no Daasebre Osei Bonsu to so mienu Osei de kyerɛ Euro santehene enwumra osantehene Osei ede ekyere asanteman ne kumaseman nyina wo group da to ba de me fa dwene gas amadwene a kyere mewra Mina na se Bonsu mampɔn hene utumfo usaha utumfo asanteman nsia mina nana akuya mabwa nana bwa hene na ntio nana se Bonsu nana asumpa mina nana no suma santeman sa na so sum utumfo ya santeman me fa shi na banu sabi ya ku utumfo santeman frebe ya ko frebe yo frebe yo misai ya meba na so utumfo frebe na sa ba mitumia ya wana na mesiasa so tu utumfo tanas ya
Daasebre mmɔdemmɔ ne ne sompa a wɔsom asantementi no na abrɛ so ɛna Asante Mampong ayɛ permanent vice president ɛde ama Asanteman Council na abrɛ so nso ɛna National House of Chiefs obeye standing committee chairman. National House of Chiefs Legal Committee no osan or chairman. Inyina chi normal choro a sebe e wo ho se bia yemfa bibi nko ngumam te se newspaper mu anase magazine mu eno nso na oye editor in chief. Daasebre Osei Bonsu oba National House of Chiefs or achiri oye nipa bi a ebu no papa nti yete ni wuo no ehye because obiye ni ho te se oyare na nipa oye the second in command wa Asante region and Asante Mamu na National House of Chiefs so no modern bo no ete no ehye nyina nti mema abusua no ene yere nyina yakọ ema on hyeden Daasebre de niam bebre ne yedbeka no ne edikan na oye lawyer ne toso bio oye registrar or KNUST ene free honso okofo banwa kakraka yete sei unu ni hia oye forthright asem no se ne yete no a oni ho agro ena law no nso onim ndisi hia saa na ye ka ha we ka ha ko ha yentumi nsi nipi no papa isori a okasa wie na demwa adadi ne toso bi de be kai no ye ko mampanyin ho no na fe na ye hia won nti obisa na nanom ne ha ye nipa nan na kasa ye no di kan kasa ye no si nipi sa ban abasu onhwe na nanom ye na eye baby a amamu owo bia no ye yi nanan mafiri mo no ye mfa nanan mo enko ka ho. Your Excellency, those a bit belatedly, but since you beckon us to be here, I'm rather turning it around. We graciously welcome you, sir, to our first meeting as the Standing Committee of the National House of Chiefs. We graciously do welcome you, and once again, congratulations. You've done well, and as majority of us anticipated, that you go through our normal constitutional provisions, etc., etc., Ghana is safe. We thank you again for that. There's peace prevailing in the kingdom. If the outgoing illustrious president couldn't set a good tone or set a good tone, a lot depended on you as incoming. Fortunately for Nananum and our respective kingdoms, you graciously also extended your arm with good, ample opportunity for you to meet the president, outgoing president, and the two of you together, everything prevailed calm for Mother Ghana. We thank you once again for that. This is an important and impromptu meeting with just someone else, but as you touched on, we shall reserve a lot of the detailed discussion because there's a lot to be done. Because most of us have, at least I got to know it through TV3, that our ministry is no more than ministry as it is. There's a lot to be done structurally, and also with regard to how we interpret our constitutional standing and provisions, and vis-a-vis the Chieftaincy Act. What is most important to most of us is right down from the word go. I think this is an opportune time for us, the National House of Chiefs, to once again go back and reassert ourselves.
J.J. Rawlings set the tune after taking over, and Ray has created chieftaincy, etc., and so on. Those of us who are old men now, I had my 86th birthday 4 or 5 days ago. That is 31st December, you already know it. He re-established the secretariat under National House of Chiefs, the then president, etc. So we had direct control, direct negotiations, dealings with the presidency, till subsequently other leaders changed it. These are opportunities for us to review all those situations and masters, but we shall talk about it in detail when it is time. And then also, what is so vital to us is the standing and the role of our staff. If we go back to the parent law, constitution, it is Our Excellency the President that ought to provide staffing for the National House of Chiefs, regional houses of chiefs to work and tick properly. Nowhere does anybody encounter civil service commission, whatnot. They stay in Accra over here and sit over here, and they can go over her head and promote somebody from Kumasi just to cite that off the record without our knowing or hearing anything about it. It is the president that ought to provide staffing for the regional houses per se and the national house. All these are detailed issues you shall work on and shall go by. And then you also graciously hinted about some portions of the Constitution that ought to be touched on, amended, molded, and whatnot to make it a living document. We are graciously ready. We've got some of our old documents there. We remember when old Professor Mills created this Constitutional Review Committee. Nananum did not sleep. I think it was under Professor Debile's period or so. We sat down, did some yeoman's work, homework properly. Sleepless nights. We presented them to him. And then what happened? Virtually 99.9% of what we recommended were just citizens and thrown away. We still have the documents available. So when it is time and you graciously invite us and give us chance, we'll be humble enough to admit hard facts and let you know what we put down on paper. Because most of them, if they had been implemented, a lot of the headaches wouldn't have expired now or transpired as it is pertaining at the moment in our country. Luckily, we have our mother Ghana who always control us to exhibit good temperament of moderation. So please, from regional houses' point of view, at least from the Ashanti one, and before even I conclude, your old friend, Utumfo, graciously, thank you, sir. We are here to listen to you, sir. Thank you. Airline the regulations na yeyi na nama free mu titru efa nsase ho efa local governance ne ade no na nanmo emeka ho fi se ansa na kwasi broni amamu obeba no na nananmo ene enkrofo ewo governance ewo ho nokura wakanti ni pempen we frank on fasem suma obia is so frank so forthright nokura mu no ka eno ano no nokura ni house ho yebu no as an elder statesman and as an make a free say be president or national secretary the last 4 years I feel so about beka ho no o nipa wa tamachi or support me papa otume ma akwankyere emre bi wo ha mekosra na ofie eba meeting so a yemi no kora tumi etena ho no edi nkomo ne buo ne nani die won de ma no ntene asem a won be obeka no eno ena efie ne nyina ede eye adwuma ena no sign energy commission no ya ban dia former chair and just ho adwuma ma ban wo energy commission ena land policy steering committee and so aban
committee no bi a ɛwɔ Ministry of Lands and Natural Resources LAP ɛno nso na Mampong Hene ɔyɛ member. Daasebre was able to abreso ena Mampong edaneye. Mampong water project a enam so ma ensuo eba Mampong enam Daasebre was able so ensa so. In 2014, President John Dramani Mahama inaugurated the Mampong Water Supply Project in the Ashanti region. The project has the capacity to meet the high water demands in Mampong and surrounding areas that would increase from 2.5 million gallons per day to 10.5 million gallons per day. Have expressed their appreciation for the rehabilitation and expansion of the Mampong headwater. There has been a vast improvement in water supply in the entire area. Mampong water project na maya na aboa Mampong for pa. First na ye ho kire ye wonsuo mu. Me krom ye fro ho binim. Na dawroma waya masisi pipe borne water akoduro. Yanka adu sankoko bia no ana wanti mamia odikoyi. Daasebre tu ho anamo bia ma ensuo a sebe na eni Mampong ma ayi Mampongfo ebre ene suku a ahodo a ne universities ahodo a wo Mampong na mo eso ngrawa ekopensuo etotwae Na abrenso so enna ne nimdie ne na kwankyere so no suku ahodo ahwete ewo Mampong asase eso. Suku ahodo na ewo Mampong akese ne nketwa endi baby ti say university aba ho no eba so ne pen so otu ho anamon ansa na eba na school bi wo ho a efre no St Andrews Training College eno o hwe ma ye pagya mu ebe ye no university ya de koka university bi e wo Kumasi efre no akenten apia menka University of Skill Training and Entrepreneurial Development. School no ni dini enafom. Obi ana na neje enwumasua ho pa. Enti se mofra no binom epasi ye na omunya school a onam potimi edi sore se wo dia wanyan maboma dia se obenya school papa ako na oye so a otimi ye ne yie ti obo ankwara bebre wo omu school hwehwem ene omu hwemu ankasa so ya dia na medical no papa enam so ne sisi a yenya university sisi a university nka de ka ya nse ye ma on ma aye autonomous and so aye ho adi hu dwuma nti de aka bia no enye din enim se city bia no ye be ye sa ye be koso aye sa de no kuro ye pa ho a se nkwada yiku school scholarship waboa bebre ya ono ade aye asen Daasebre was able to abreso ena Mampong akwantempo nyina no eyi enyi nyina kama ene Mampong baabia wo befa bia no sebi emfuturo eni baabia kuro yi montene so mia na kane untimi en wonante akura wonante afa ho anuma edi ene yeyi ya kwan kokko mfikyire nya hanko ye nkuro Daasebre emmodin bomu no oboa ye ema Mampong adane efi district mu aba municipal assembly. Mampong nanga district assembly no himfo ya mo deda amaya no so o man no aduru se ebekọ nanim ababebe ye efreni senya municipal na wantu na ya unya bo modin etu hwanamon ema Mampong ifri district assembly be ye municipal assembly. Post office ane wo Mampong sabi ne Mampong tin no enko
Daasebre modern Bonsu anam so ama Mampong enya wotra modern post officer ye bia no encheye. Ensan say woye mranim ne enu omfa ne mra asem enni aguru ntino. Na court dan a yetena mu di asem no. Na enye Daasebre fe eno ti Daasebre to ho anamon. Enam so ama ennei Mampong wo ultra modern court complex a. So say yetena mu edi asem. Enye no nko. Ne modern momunu na kwankyere mu no anam so ama nsori ahodo a ewo Mampong mu no afa ne ntuma pa efra. Ombesi court dan kura ombe ne se ombe ne dentia no. Woni wo motena ase kekan ma no ko yisi se da bi. Dentia emfata Mampong man. Enti court no abrosai. Adia hawo mai galamse. Ye de se yensu ene yensase. Daasebre Osei Bonsu gina na nemo mu hye se ono na sase so de Mampong kontonchi asase amani ampon asase kronkron ne de won hwe emagalamse emma ho ohuri gina se ono ni kromun Mampong ne de Mampong man no ni kro no nko a oman ni nyina efija ma se akwa akopema dwura ene ne aman hodo a ka no ho nyina no ompene ema obi metu galamse wo Daasebre breso ena Mampong police command no enya wotra modern officer won edimu edwuma sanso na ne modern boss no ne na kwankyere so no wo boa ne ba adwura Hene barima wo sai hwedi otoso mienu ema adwura nso so enya divisional police commander wasa ni botom sika wasa de boaye ema won edisi adwura divisional police command no ni hu se ese me si police station kese wa division na maame bi ne me pepre masase ho me ko boda mane no se asase no kro no me de safana shon safa otu me ko no ko si dan no me kra me start me ma 400 bags of cement osama me 200,000 2 billion stemenye na me fanko nko start as part of one no supporter or the support to Ejura division no semenya sa adwen no se me be si police division esi wo because so no na yiti ehye Mampong ase police division no ti ene IGP ene police administration kokasa no eche se de Ejura no mu ene ne nkro ase atre no ya anka se timi page structure ne si wo dia ombetimi appoint ombetimi establish division na ma ye ti ewura ede we no ma ye no ese ye mfan start na ma me so me nya hoɔden ma me sresre na mfofo me mpanyimfo madɔfofo bi e ma omo so ba mu beboa ye ama ne yetimi anya Ejura divisional police command e wa hase ya ne nyina no Daasebre ene de start ye hwe Mampong wo DVLA Mampong water and sewage Mampong wo police Mampong sa wo migration officer Ejwa ya na wo Mampong wo hwe Mampong kese a se de Mampong kese siti a na ye se dwa no mfata wo mo ti Daasebre bon hu modin ko pebe bi wo Mampong wa ema ye ba dwa no kakraka sisi adan egumu na Mampong Hene Daasebre Osei Bonsu otoso mienu se ni nyuma pa oye nyina no ndi wiase ehu ya na omu hui mu pa ne santi Kwame Nkrumah University of Science and Technology ka universities agidin wo abibimam ha ombo na baso ema no doctorate degree honorary doctorate degree and Doctor of Letters November 2013 no mo de sabaso bode no man ni nyina achi no Ura University bi abohu sa danya kese ene sisi university baako omo de to Daasebre efre no Jima kese building na yire ya efre no nana ajakomai ohene yire ajakomai ne papa efri Mampong ne papa no
and owura owusu secretary ya no CID for penny pa na kyerɛ sɛ Daasebre som a wɔsom yɛ no wɔsom Ghana ɛsom Asanteman ɛsom Mampɔnman Daasebre edi adeɛ mfie aduonu nwɔtwe ni a sesei wakra ɛde akɔ Bidra boy nimse Amira papa doing for say to abedue hanopa ise no ani the mediana that's where breakthrough PC Bonsu those no dimano bia obefre ni pia no ba okwa no do chi eja the Asantuma eja be ba no energy save afiso bia okọ oba ewura ho titru kosiada ni ewura bi shiama no so can be afiso Asantuma iṣẹ́ mudi Asantuma council iṣẹ́ mudi a on find time ya wo de bia na okọ so to asem man na no ma chena dwun no nonsense chief the mechanic no aka let us be papa so uti ewura adia adikasiye pa na to Asantuma ewura ni anua ebeto Asantuma enim na de ni break kasiye pa na ewura se yemutunkuna but say preach kasiye pa na abon numa kasiye eni baby a ewura intimi nkon tunu so ngusina nai e kai Kofi Annan do Dr. Kofi Annan film ono ene koya koko si na nai ko yema ni aye kama na fiso so ayata mills bae ono tunu ma no ko ekoko mana kwa ba ushia any residents libre aba ewura tunu so nko hwetsane na fi se okwa no de no nyamba se de obi si akasa fa no any ade kama Thanksgiving service bi tna wona se o dasia na ayeso kokura ade ba ko pa me be kai no ewura so be kai se de bia no and some of the both for the this was the gracious the kind our gracious two for the we obviously a canon na ama any die kesiaba nti Asantuma ewura da mi fedie ki eni ama ni say ni samampa bepe ni seso ediama Asantuma ediama Mampong ediama Ghana mai ewura shedi Asantuma ahwere ade kese pa ni Asantuma mpo so ahwere ade kese se okokyira Hene Asantuma nyina wi se Hene Asantuma kontire second in commander oda Asantuma otosumienu ohwe Asantuma so de ukọ National House of Chiefs a wono so opre role ye Osei lawyer kese doctor a dwumadi ese wodidi odimpo ema ne bro so enum nyina na yinya peke ne ma be afiri ne mu a yeso ye de boy brabo Asantuma ahwerade ye wrotumfo ahwerade Asantuma Kumasi Traditional Council ahwerade Mampo Traditional Council so ya ahwerade pa ne kura me am ye ne baka ne de ma ahwerade che wo bia Mr. Chidi Amponyankopon sɛ ɔmfa Daasebre Osei Bonsu ɔtɔso bi ne nsie yie ne nananom nso anyina wa a watu megyina me nuanom prɛmpɛ kɔlegyefoɔ nyinaa nan mu ɛsrɛ Nyankopɔn Chidi Ampɔn so wɔnyene kra nsie
baabi a ɛyɛ asomdwie ɛne ɛyɛ ahotɔ yɛbɛhwere wɔ asekyerɛ mu nyinaa prɛmpɛ college ahwere ade kɛse sɛ owuo kurade a woyɛ ho hwee a ɛnyɛ yie aba ne sa ewuo biara ɛya na ewuo wei deɛ ɛkyɛ sɛ nim sɛ anka ɛkɔ anim kakra ma ne a anka yɛpɛ na ka yɛne anka yɛaba foforɔ nyinaa no kebi yɛsua adeɛ afiri Nanamanpɔn ne hɔ nanso no ama saa yɛɛ sɛ yɛde kyerɛ nyinaa yɛwerɛ ne sɛ yɛwɔkɔ akɔsiesie baabi ama yɛn nyinaa no yɛbɛkɔ kwan no bi nti no mmere pa no so yɛn nso yɛkɔkɔto no a yɛn nso yɛnya amanipa bi de akɔ akɔbɔ no sɛ wɔn nso gyae hɔ kɔɔeɛ no deɛ yɛn nso yɛtumi yie yɛmi deɛ nim sɛ ɔde ne nsaman bɛtaa yɛkyi na wama yɛkɔkɔduru no a no wɔwɔ no yɛn nso yɛtumi de ahwɛ aboa yɛwura otumfoɔ ama akyekyere asanteman ebi aka Ghana man nti mahwere ade a emu odu yie na mmerɛ menim sɛ wɔkɔe ɔno ankasa ɛde ne sunsum no bɛhyɛ obi emu ama no abɛtaa machi sɛ ne na ɔtaa machi no nkyɛ bia ani bɛɛ na wɔtwe kura odi free mu no me wɔ hɔ na ɔfrɛ m sɛ brɛ fie mekɔɛ na ɔyi hyinafo de ma wɔse gye mede bo aba so sɛ yɛkɔ asantemawura hɔ yɛde wo ho nkɔmmɔ na abɔdeɛ kɛseɛ bi a ɛreba diberɛ bi a ɛrebɛka wo nsa no yɛno na m'ani agye nti a mefrɛ wo fie yi ana Daasebre ɛde saa hyinafo no ma me ɛda ɛhɔ sɛsi a mesɛ daakye mede bɛka asɛm nti deɛ mede kae Daasebre n'anigye a wɔde ho mɛ n'anigye a wohu sɛ merekɔ so a ne n'ani agye na anyɛ ne den sɛ biribi a wɔnim so so ɔbɛma maduru hɔ ɛfisɛ ɔno deɛ ɔka kyerɛ me sɛ wakra me wakra yɛn nti daakye no deɛ ɛwɔ sɛ ɔyɛ biara ɛwɔ sɛ yɛ so yɛtumi yɛ werɛhoɔ kɛse ɛna mete ha mede kasa yi ɛnam sɛ Daasebre Osei Bonsu ɔtɔ so mmienu no menhu deɛ menka cause ɛda bi a menim sɛ ɔno koraa no ho ɛde nkyɛn me nanso nyame nkoa n'anim nti sesei werɛhoɔ aka me a meka nyinaa no makae akɔ 1940s ma yɛ nkɔdaa ɛkɔ school a bɛsi ade ɛnyini a me ne nyinaa yɛatra 86 mu na mede hɔ yi na wakɔ no putupuru saa no meya but ɛdeɛ na nnipa bɛtumi ayɛ ɔnya kwan som ne man nyɛ mampɔman ko santeman so ɔsome paa Ghana man so ɔsome paa kwan ahodoɔ bebree no wɔkyerɛɛ sɛ sɛbe nkwa ne adwene a ne nyame de ma no no ɔde ɛboa ma nipa ayɛyɛ nipa atena yɛ sɛbio nti ɔsome na mmerɛ no so a nyame abɛfrɛ no nti sesei awerɛhɔ na medie me ne mampɔman so me ne asanteman so na nkanka me ne ne kunafoɔ ne ne ba ne ne nananom nyinaa ɛna ɛsu abusuaman mampɔhema na ahema mema abusua nyinaa yɛakɔ yɛn nyinaa yɛho yɛakɔ nam sɛ yɛn nyinaa ɛna wakɔ agyan yɛ Yesu nti megyina mampɔman ne asanteman akyi nyame yɛ adom na duru mmerɛ no a yɛka kosɛkosɛ yɛ ne baabaa mu akora mesrɛ nyame ahoɔden na meso mɛtumi aba no mabɛhwɛ n'ani akyi ansa na wɔbɛkɔ a wɔkɔ mebɛgyina ho na mote sɛ maka Oswald a sɛ menyɛ anuamɔ bi na meyɛ mampɔman na mene no deɛ firi nkɔdaberɛ mu no saa na mefrɛ Oswald sɛ ɔno nso bɛkasa deɛ ɔbɛka kyerɛ m sɛ ɔdi awu saa nea mene nti yɛn nyinaa yɛakɔ na nade yie
na tena yɛ pa na ɔma no asomdwee wɔ baabi a wɔwɔ no sɛnea osi frɛ no ntɛm so no menim sɛ ɛyɛ ɔno ara ne pɛ so na ɔfrɛ no saa kwan no so nti no ɔmmɔ no ho ban na ɔnyɛ no nto no kukum na ɔma no asomdwee ma me na ɔmo a yɛn a wɔagya yɛn wɔ akyiri so no wotumi sere mpaebɔ ahoɔden ne nkwa ma yɛn na yɛnya asomdwee wɔ biribi a yɛyɛ biara ho na ne ɛtwa toɔ koraa ne sɛ mɛsrɛ sɛ ɔntumi nyina Nyankopɔn anim na ɔnsrɛ ma mampɔnman na ɔmo nya asomdwee baako yɛ no ɔdɔ na n'akyi no biribi basabasa biara ɛnsi ɔman yi mu ɛno na mɛsrɛ paa ɛda a ɛtwa to a mampɔnman asanteman ɛne wiase nyinaa ɛhu Daasebre wɔ sɛ Bonsu ɛyɛ akosida a ɛtɔ so mmiɛnsa ɛwɔ mfempem mmienu ɛne aduonu enum nim ɛbra na mmeranteɛ no mu bie nsɛbi wɔn ayɛ nneɛma ho deɛ ɛde ɛtia ɛyɛ mampɔn ɛna ɔba abɔnten a wɔde afutu ɛde ɛma wɔnya wɔkyerɛ wɔn akwankyerɛ ne kwan a wɔn ɛbɛfa so we na broni se impromptu empofiri mu ɛnso so de nanane mu dini ma wɔn makɔ aba ɛfɛ wɔn de bu ama yɛn wɔn aba wɔn anim sɛmsɛm a ɛsi mampɔn ɛnura ɛne nnura akyi wo say wa bɛsɔ mi sisi afei na me da fɔm sɛ mi ayɛ mi ho ɔde ne kyɛ o wa bɛsɔ mi sisi ɛfɛ ɛfɛ ɛho ni nfa nyinaa yɛ deɛ ebuo ma akonnwa nyinaa na nipa kakraa bi pɛ sɛ ɛsɛɛ no mentwe nkɔ so titiaa no mo nyinaa moyɛ me mampɔn adehyeɛ nti mpanifoɔ mmienu no mmara ɛmakyira deɛ wowura krɔbea wefia sante kɔtɔkɔhene wɔ tumfo wɔ sɛ tutu ɔtɔ so mmienu a daa wobɔ ne din wommɔ ne din to aseɛ wofrɛ no the most gracious otumfo the work Hene was what that say and it was some pa would the assom abenya was what that say no some pa would the assoma santa mine asante mine Daasebre mampɔn Hene Daase Prempeh College say one Daase ewo pempenso a wode amanfo edru National House of Chiefs say won Daase senior member Daasebre asem say e ka enye ade a yebewie nenti no kakra bi no Arise and shine, students of Prempeh College, training love for truth and excellence, to build in us a most great pride, a motto infusing us the love of God. Arise and shine, students of Prempeh College, training love for truth and excellence, to build in us a most great pride, a motto infusing us the love of God, to serve our nation, clean and
and strong to serve our nation, to serve our nation, clean and strong. Subainin India, Subainin India.